Emma rain free yen. Woody yo, kan hunu se, sebi, Diana Emma hume hunu so. Na kwaya so a agye wo no, won friend kwayewa. Wo de, wani so da ho. Emma yente da se, ene de kofi konkran no, watu asanom ana wakotua emma pe, debi. Mpanimfoɔ se wafɛfoɔ regye asra na wanyi bi a wobu se wobɔwerɛ ewu. Anka menkasa efiri se asopa wo hoi enche asɛm tie o. Me de a meka de awia ne kuse. Onyame mfa nkoduru jojo. Oma otena brepa. Oma wasundue ema wadwuma nya nkoso. Mpanyimfo ni adofonom. Mento me da mo ase, ne de mo aye ama me. Minim se ebrebe mu a anka enije beda ne esum. De mo akwa no so mate. Na me da mo ase. Da mo ase a ensa. Me de ni nyina beye sumie esum. Sei de meko nso minyanko ye kra. Mo amunim se bia adwa wo mu sei. Enu nti meja no ha ansa. Se onyame ya adom abotumi bia mesan abehwe mo. Me de adwa hye mu nyina nsa. Sebi mo amunim se ye ya manfrafo. Mo amunim se ye ya manfrafo. Obia ni anane se ini ha nti me de no jamo. Esie ni keja ini aseda. Papa droba no se memefra wo na wawi o. Na lore ben mu na wotna. Jama bonenka. Ane. Kofi ayesa we kwaja yen. Mmom. Me pese me da Kumasi ne. Na ochina mafaketechi akọ. Ena wa ma ya nso ye mbo ase. Enya wo kwanyi. Na wama bribia aye nhihyeso yi. Kokufo. Se droba no se onwie enti onko. Ehani Kumasi nso nye kwan be. Ehani Kumasi nso ye kwan be a wo presa. Ma onko na ochine nyame ye adoma wako. Enye, mama ye mpeja ye hu na enyumre ya san ehia. Pa Kofi. Wahunu wukro yi hwe wadwuma so yie. Mfa nkoye mma asem se bonsu no. Wosenkran ho de ema no abubu te se anwanfo tawa. Wose wudi akira dakro wo befa beye nnan ana enum. Ye de wa wonamfo no enum tom. Nanso kai hunu se ewieye si ayewo yi medi na edi efuru hyewa ebae ene wahunu oyi na wakofa no ochina na wakohia afua na wafre no adechie wobehwe na amadi wachi ebia de wo befa no na yade wo no so ehwa na ode ayewo wutiri anye yi a na ufunu edi so se amasa nso na ukofa de ne ho abo ne ho so wote se obi a manitua no ya na ote ka oso a obetia na maka esuoja se obeji nanim aware okra no anka erenhame de misura ne se wunkonya no yese opatafo num binum de konya opatafo binum de konya na eware Wajua nti wunya asem papa bia nka nya me kwan se sa asemi sa wa asem fufuro bia fabra na ye de eyentoato akwa
Obi ka na asem hia wo se ntoato a. Efiri se me ne wotena ayi. Wahunu me akwan boni bi so pen. Sa okromfo ne de wabokro no ama wachi no. Aha. Se me ne wo ho nyina yi. Eya na wo de wani ebu me. Menka se saa na wotie ana saa na woye. Nanso ka hunu se ebra na bonsunom wa ha no na wonte saa. Nkran ho na wokosua obrabone no. Unia, wo de etumuda. Ade me ne wo edi nse akantam se agi owu. Se eba se onyame empangu. Wuwu a metena ho saa dikosi se mi wuda. Dikosi mi wuda. Eya wo ka sei. Se obi retwamu na ote ya obekasa ampa. Ochina wadru wo nkran ho na wakohunu nwurafo waso a wontiri nwi kuha na won honam ani ridwa yiraw yibia anka wo mfa me nye tawampo na wo de mia ahye wo sin ase mani so betete me na wo de krata na ebeja me se de kwaku bonsu eye brago no Ajwa na ye nsu beto mu da ben. Nkran yimpo anka me mpesa mekro. Wa na waji ejina mu se menkro. Enye nu baabi amponi. Waka bi atwa so. Maye na na manikum. Ochina mesori ntimonti. Ako fitie. Tie. Edien na wama me yama hye me no. Ama me homo anyina adwane. Wudi etie. Anoma bi isu. Ade asapa. Odeso ba akwa atwam. Ayo obrekuo. Obrekuo so ne aboa ben. Enti wanyina duru sei. Wuhunu obrekuo da. Oya anoma bi a osu ebra no bra no. Ne ho te se dote. Se wode ne nam to gya so a na etitigu. Gi awiem. Jama inti na mpanyimfo de aye akasabebuo se obrekunam yedi no hyew so no. Yanha benwire mu dodo. Pa, pini me ho na msuro. Yo etiefo na krata feto so nsia no. Aha nam dim besi. Mi am dia kenkan sem bra mu. Ye frɛ me nana efiefie mensa. Mini mi chidom hima. Mame ya medua komisa. Yeda mo ase se mo je bre na mo hwe ye wo Madak TV so. Ye bezo se mo guso am be hwe ye no Madak TV so. Na mo asia na mo bebre afa amane ani amamre ho. Ni titiri Ghana de. Mudi nyame jamo ho bye bye.